na osi Dr. Fimpo manso otoso na Kotoku Kontihene Eziampa na watinte so ogum ni se men kasa emfa asane sensem na ekoso no asem no nyame adom ni kasa si akra wasi form a bia ekina na dikye wo kwasi de obedo dan ha na oba ni eto aso nyina meja ama na no aye na oni ho no watinte so ogum ni se asane ahensem na ekoso no men kasa emfa ho na obi ehu no kura ewo mu na yehu ne ebeye krata ekura mi asane nkunyasofo ena de bre osi ade Dr. Fimpo manso penifo ade baaye no na amwada adum the second Akyem Asenehene na kodua asiedu a oye Abakoma hene na asiedu apia bempon a tosumienu a oya dontehene na asabrida japani debra oye tufo hene ntia mwanya akon a oye benkum hene abusuapani kwabre dua a oye abusuapani ama aguna konwa kese na ewasene no America ta ebro se ade Dr. Fimpo manso aye 28 January 2019 omudika ba na so beka se Asenehene nana kakaria pew odo odi asane man ne nana mo fa kwan bi so a enye ifse akwaji sika bi wa amnam asase no so asanefo no mo dia konwa kase no ne de ma amnamfo mo ye ofase akonwa enti akwaji sika 300,000 Ghana cedis aye titikali 3 billion awo galamsi odi amagalamsi fo bi a omo yeso adwuma Sabre na mpanifo esi omu si ahemfie nti omu frɛ Asenehene na kekeria process kana wakɔgye no fe bi mraka omu fa nya ahemfie no mpanifo no ma yɛte sɛ ɔse kapreba kra woni bi ɔde ma wo afei ba bia bosompra esi a na nanom amane a afi bia no mahe kɔ kɔ amane no ɛhɔ no ɔtuni na galamse ɛma ɛhɔ asase ni nyina wasɛe no enti mpanifo no so edika ho bo ne charge to man is there bi me am fa ase no ti me frɛ no na me huna na mo pa ebetu a edi asomdwe beba o man yesu man chia me na na busumdu ma ko no so mprensa na kekeria pe sabre no yo hene o si on man ne emma chena nti o man he to nsa frɛ mpanifo am bo mu din nyina we na hemfie a o frɛ na bempɔnfo ne mpanifo nyina ahia ye no adi to nenu se so friend no ma ene na mpanifo ne de na omuka no ogitum to omunkoya mane na omuntu na de so mpanifo no kotwa adwan etu Asenehene ade so nti enu achi no ya ntehwe bio nti o mahene atsa to nsa frɛ Asenehene na keke dada no kana kekere apo ene ne hima na nafia kesewa se omumra na Asenehene sensem na yekoso no ha no anu jase kese no mahe bu odwa se oni na de hie ni hie onaka waka ho asem na fia kese wan so beduru ho no obebu o mahe ni mti a na mfata kra nti ono so ema otu na de so o mahe tra asia se kana de hie ba ka ho asem kra naka wahwe ama asodwa aba nti 28 December 2021 ya no man he tro ne nsa no krata ede koma abamu mpanifo ede ko high court ede koma police fo mpanifo ene ba bia ede se akobi a obehunu se Asenehene na kekere apo no watu na de so to man he edi se adwuma no e man krata no ode kokoko ye de na ede nim se enam se o mantima beka ho hwinti wagye atum se watu no ho ade so enani na se wa ha na Abakoma hene nana kodua kese nana kodua siedu ene abusuapani dia ene ohima fofora yesi no awasane no wa ene beto koto ma hia nim se frɛ no katere ni se Asenehene dada na yetu na de so no obe oso obeye Asenehene awawu no na akofo mpo ayie huyo na ade a
agora ye di yi mu se na ye na Eze. Omahin otie ne na achi eti watintese ogumani mu se Eze. memfra mo nsankyerefo no Eze ampa. na memfra abakumahin ne abusuapani ene nana ajikumwa ne asane mpanifo no Eze. mo dia sese kwa bi eni ho se na kekere apaw ahin dada na etu na de so no Eze. otimi ye ohin na yi Eze. se otia akonya so ne entu no kra no be ohin na yi a Eze. akonya kase na o se ya Dr. Fomo manso ti so no ona ne dia Eze. etudi ka ne badwene ho Eze. aya ho tutuye ehia busuafo no Eze ampa. ehia kunafo Eze. ehia mma Eze. ba sa no me manana wakumahini etu anamon kokunafo ho o se won tehwe omukoma ho omo so omo tehwe na se oman hin so a krono ne oman ne yane dia ne akonya ne yane dia no ubeye ne on tehdi a oman hin ma mi gina na namu Eze ampa. etro krata e de ko ba bi a asese ye de beko ebi ko aban mu Eze. ebi ko polisi fo ebi ko disi ho e kai o mo se asane hin dada na yi na obeye no oni tumi so ye yi Eze ampa. Iti me frama no pa ya me mama ti ase se kotoku ahimfu nyina sesi ama yatete se wo sesi ayi obi a se ne he dada no kakare apa odin sa bebre wo na betu na mo se oba na akofimpo ayi wasene no Eze. na wa te o ma he nkra no Eze. no atokotoku he entam kase Mo. iti de ka ne se ma obi a mo no musuo Eze. mo bia emon emfatumi ne nhyane sa Eze ampa. mo bia nya ne mo ho Eze. so betua na mo se okọ na akofompo ayi wasane me kra kakari apo na asi ayi Eze. e ba si ayi na o ma hin din de ba ta ho asi ayi no Eze ampa. eti me nam sa enkasa so kasa kire kotokuma ni nyina Eze. ani ade hye e wasane nyina Eze. ani kroma ni nyina Eze. ani fura collective for se Eze o ma kakari apo kwa no anya yi no Sa. if se krono nyane dia Eze. akonya kase na ne kura Okra. ana oni tumi so be ye na akofompo ayi Eze. emrekwa o ma hin sansase ampa eti midam sa kwanye so emma obi biara wasane eni kotokume mu ase ate se Eze. tinto nta o se ade ye se atwam ayie no agi so obi ate ne kan se na otima ayie no Eze. wa obebu mra so ayie no otokotoku ni ntam kase Eze.